Me Julie ɛte sɛn? Mepakyɛw Nyankopɔn adom. Maame soma me. Woba show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, abibifoɔ kosua, Schnapp ne bodua apɛdeɛ yi. Mepakyɛw mepɛ Bible. Pagya kɔ soro na bɔ odin ɛyɛ me. Me. Bɔ odin. Me me Juliet Asale. Kura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ. Nokorɛ. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda. Maa Julie di asɛm na aba mpakyɛ ɔda woroma. Mepakyɛ me ba ne Ellen Kwarteng. Na ɛbɛyɛ 2 years nie na abɔfra no sɔreeɛ na ne ho ayɛ hye. Nti mede ne kɔɔ na me saa time mefiri Half Kenya ase nti mede ne hɔ na na mewɔ. Nti mede ne kɔɔ hospital clinic. Mekɔɛ starting no deɛ ɔmo kaa sɛ malaria. Nti ɔmo hwɛɛ na akyire no ɔmo sɛ daabi. Malaria no deɛ ɛfiri ne mogya anim na ɔntumi nkɔ toilet. Nti na ama n'afunu ayɛ dendenden. Wɔn gye ne to hɔ. Julie, ɛsɛ wo nso wobɔ tɛna. Ada wodwa ɔkɔɛ. Wode asɛm ne tu amirika dodo na wode wo tɛna yi. Obu ase kyerɛkyerɛ mu bɔkɔɔ. Eti mepakyɛw yɛgye ne to hɔ two times na mede ne ba afaade. Ɛna papa se neɛ saa na ɛteɛ deɛ a yɛntra Kumase adeɛ nso nhwɛ. Nti ɔpapa maa me sika na mede no kɔɔ Tafo Gyii. Nti mede no kɔɔ Tafo Gyii mpire no na ɛyɛ. But na ɔkɔ toilet no keteketekete te sɛ boɔ na mede no kɔɔɛ nti ne ho yɛ a. Na na otumi ta akwadaa no. Ɛta deɛ ɛba kama. Mepakyɛw. Agyadan no na ɛba mporampora sɛ sɛ bi apɔnkye deɛ no. Mepakyɛw. Oh, ɛne ɛyia. O Gloria. Eti ɛwɔ maa na n'afu no saa bɛyɛ kɛseɛ te sɛ pemfoɔ no. Ee. Na mesan de no kɔɔ hospital wɔ yɛ hɔ. Yɛse nkɔlaa yadeɛ bi nsɛ kyɛ frɛ no kɔlaa nyɛ bia. Ɛne bia. Mede no kɔɔ ya na ɔmo korɔ. Ɔmo si nyɛ bia nti akyire na ɔmo bɛhu sɛ ne nsono no aka ato so. Ne yɛ sɛ me ne ɔpapa deɛ yɛatɔ. Na deɛ aka to so. Ne nsono no aka ato so. Yɛatɔ yɛn ho nneɛma nyinaa mentɔ. Ade ade aduane na na mode ma no koraa ketewa saa. Na mo ma ne mo wo no na biribi asa nha no. De na yɛwo naa ne deɛ ɔntumi ankɔ toilet. Na ade kyeeɛ no na ɔsɛ wade nsuo. Egu ne to. Ɛsaa no na ɔtumi kɔɔyɛ. Nti 3 days, 2 days na ɔnkɔ ne ntɛntɛm na wakɔ baako. Na mo asa no. Aha, ne asa no saa nti ɔmaa ne egyaa n'asa no 3 days, 4 days na ɔno atumi akɔ baako. Nti yɛde no kɔɔ hɔ hospital na ano ɔmo sɛ ɛne saa na ɛteɛ deɛ ɔmo bɛha no kakra na ɔmo atena mfa yɛ abɛgye na mo si yi o. Nti ɔmo de yɛto hɔ na ɔtwe mmienu. Nti na ɔtwe mmienu no na ɔmo hwɛ yɛ yɛ ano ɔmo sɛ deɛ menkɔ fie meyɛ ready a memmɛgye krataa na letter na memfa mmerɛ gye. Nti mekɔɔ Maame sɛ so obodua. Maame Juliet. W'asɛm no a woka no mɛyɛ w'ani mmerɛ ne ehu asɛm koro no yie. Wo se wo ba na ɛyɛ deɛn na adeɛ na asi. Mepakyɛw no a yɛde ne baa gyi ɛna ɔmo yɛ ne sɛ seesei no sisi ɔmo yi ne nsono no a ɔkɔ toilet fam no. Akora no wɔ mu ehu ade Akora ne nsono. Agya agya ɛyi oduro oduro. Akora ne nsono ɛfa nkyɛn na toilet no ɛfa mu ba. Nti akwadaa na gyina TV so. Akora na gyina so nti ɔmo yi ne nsono no ɛfa nkyɛn. Seesei ɛhɔ na akora ne toilet no ɛfa. Nti ɛna ano na nka yawada na etwam na ɛsɛ nka Wɔyɛ ɔbaa na bɛrima? Ɔbaa. Ekohu doctor. Ɛnso na sika ni hɔ na mekɔ srɛeɛ ɛna ɔma ma me 2 weeks a ɛyɛ sɛ mede kɔhu doctor. Nti mesrɛ adɔfoɔ sɛ adɔfoɔ hu me mmɔbɔ na ɔmo mmoa me ne ɛnyɛ me bakora yi nkwa nsi hɔ. Ei, na na ɔmo sɛ ɛdeɛ yɛ adeɛ a. Wɔn sɛ ne nsono no aka ato so nti abobɔ nyɛ adeɛ sɛ obetumi akɔ toilet afa ne to nti ese ɔkɔ toilet gu adeɛ no mu 3 days bi a sisɛ no nso yɛkɔ change no ese yɛbɛkɔ a sisi ɔpapa pɛ bosea ɛmi yɛ de kɔ ansa ne yɛakɔ akɔ change no ɛno ase yɛbɛtena ha saa na mekɔ so kyerɛ nɛɛsefoɔ no na ɔmo change no maame na ɔmo de ka no ahyɛ yɛn nim. Ɔmo change yɛ sɛn? Mepakyɛw kɔ a bag ne ne plaster ne nyinaa tumi si 1.5. 3 days bi ɛsɛ ɔkɔ change. Mɛ sɛ ɛni 3 days na bag na asɛe nti yɛde no anam ka kyerɛ ɔm sɛ yɛde bɔ so ebi wɔ koraa mɛkɔ akɔduru fie no na asɛe ɛna ɔm sɛ ɛne yɛ papa wɔ hɔ nti me mu ɔmo ma me papa prɛko na ɛna ɔmo de papa no abɔ hɔ ama me. Nti ɛno na ogya ne nan agu mu. Mɛba kyɛn ne ahwie. Dwonsɔ deɛ nka ho. Aha, dwonsɔ deɛ otumi dwonsɔ fa no to. Ei, ewi ase ni. Ahiafoɔ nso na yale akɛseɛ. Ɛbi yɛ so. Ɛbaa yɛ how many ayi nie? Yareɛ no deɛ, ɛstart yɛ deɛ 2 years ni na ne wɔn nhu yare korɔ na fu ne yaa na ɛyɛ kɛse, nti ɛbɛyɛ sɛ mɛfa n sɛ 8 months nie na wɔn bɛhu sɛ ɛyɛ. Kyɛn na ama kora no so ate saa no. Mɛba akyerɛ sɛ kora de wayɛ kɛse, yɛnyɛ operation no, wayɛ ketekete. Wohwɛ na ayi na ne nsoro ne nyinaa ahohono na toilet ne hyehyɛ mu. Ei, egu ne yam. Mɛba akyerɛ. Tie sɛ no operation na ɔmo sɛ ɔmo bɛyɛ no, ɔmo yɛ no, ɔmo akɔrɛte ne nsono no anaa sɛ ɛbɛyɛ ɔno abɛtumi agya ne nan afa ne to? Mɛba akyerɛ, wɔn nso wɔn yɛ yareɛ n'ankasa no ansa na wɔn abɛyi baabi a ɔkɔ toilet fa no de akɔto ne tu deɛ nim. Na ɔmo sɛ ɛho ka no yɛ sɛn? Nkyɛ ɛho ka no, wɔn maa yɛ letter. Abigye ɛ letter no wɔ yi, wei Komfo Anokye ɛna da so, wei deɛ Virigadochi ba ɔmo a na ɔmo si ɛ 80 million ɛwɔ so, 80 million. Maame Dwiri. Mɛba akyerɛ. Oh, 80 deɛ sɛ nka nye sika biara. Dɔfo, wei deɛ ma mo ma yɛ yɛ ne mu ngu ase, mo mɛso mo ma yɛ obi nyi ga. Aw, Ghanafoɔ ne aburokyefoɔ, ma mo ma akora ne yɛfrɛ nsɛn? Ellen Kwaten. Ɔwɔ mfie sɛn? Mɛba akyerɛ, 5 years. Ɔnkɔ fii sɛ ne nkɔla abere mu a ogya ne n'afa ne to no, wɔnkɔ obie mu da? 2 years nie deɛ, ɔnkɔ toilet da. Ei, ɛnso odidi? Mɛba akyerɛ. Nipa wodidi nso na wɔn ne deɛ na wɔn wote ase anaa wawu na 8,000 na maame wo anya mu sɛn? Ama mɛba akyerɛ, me ne me kura kase wɔ bia ne ɛboa. Ei, na wo woyɛ de adwuma? Mɛba akyerɛ, na meyɛ licking soap ɛne azuma buro ne after wash. Ɛnam sɛ akora no yareɛ no, metumi nyɛ adwuma biem. Na sɛ wɔnyɛ yadeɛ a aka no ato ada na wonyɛ no kakrakra na wagyae? Mɛba akyerɛ, na aka no ato hɔ paa. Wɔn yɛ no operation wie no, na ɔntumi nante, ɛna ama no atumi asɔre. Ɛna aku nso yɛ de adwuma? Mɛba akyerɛ, no nso na ɔtwa lotto sɛ ɔkɔ a obi ama. Lotto deɛ sɛ ɔmotwa no ɔfon so, nti ɛna de agu ɔmo a ɔmtete kiosk mu no deɛ, mepa kyɛ sɛ kiosk mufoɔ no deɛ agu, because ɛnɛ sɛ first asɔfoɔ nyinaa kɔgyina hɔ twa bi, ɛne wɔfɛle nti wɔbɛtwa wɔ ne phone so. Nti ɛno deɛ, nti mo ankasa no deɛ, monni kaprɛ ba koraa mode ka ho? Mɛba akyerɛ, daabi. Hwan ni kɛndɛ yi de asɛn de 200? Kɛndɛ yi di deɛ 200 deɛ. Ei, kɛndɛ sɛn na wasɛn de yi? Sika a wasɛn de ne 200 anaa 1,000? Maame hunu ɔne ne fan club fɔ no ma sɛn de anaa? Ah, maame hunu na yɛhunu deɛ yɛyɛ wa. Mepa akyɛw, because sika na ɛwɔ ha no asɛ 1,000, phone no so nso deɛ 28. Eti kande mu ma yɛhunu na moma yɛnye yɛbɛn nkwa mfiri 8,000 deɛ, ɛmmoro so bebree saa. Ma mo ma mɛyɛ ma ebi mu mɛka sei na sei anaasɛ sei. Ɛpamokyɛw, mommoa yɛn na yaleɛ no nso ba a, ɛyɛ a monsɔle ntɛm. Mode bɛnenam saa bi anka wode kɔ the right channel ne ntɛm a kebi anuru ha. Ɛba afoforɔ no a na mogugu ne tu nsuo no na mo sɛ ɛno na yɛde ade ntia akora ntumi nne mo sɛ ne yɛgu ne tu nsuo hyeɛ. Ɛdeɛ nti na na moyɛ saa, maame? Mɛbakyɛ, mede kan de no kɔɔ baabi a mewoo no, ɛna ɔmo maa me aduru na mede maa no. Nti mede brɛɛ no na but still no ntumi ne. Nti oguu ne to no, otumi ne yɛ no. Efiri hɔ kɔ no, na otumi kɔ no maako maako. Nti ɛdeɛ na mfiri sɛ ebi ɛyɛ normal. Ɛyɛ normal? Wo so wonyɛ nurse, wonyɛ doctor, wotumi ka sɛ biribi yɛ normal? Akwadaa a wontumi ne agyerɛ magu ne to nsuo ansa no, ɛyɛ normal? Ei, mo ha adwene o. Me de, mehu deɛ menka koraa. Mesi moma yɛ momo number ne na yɛmfa nto so sɛ adomfoɔ ɛbɛyɛ ɔmo mmoa. Aha, September 22, September sɛ na wode aba yi. Ma menhunu ɛ. 1000. September 22 1000 a wode aba ama yɛhunu. Why? Na wo sika no menhunu sɛdeɛ wasi a wayɛ no no. Why? Nti mesrɛ wo, September deɛ sika sɛn na wode aba no? Ma yɛnhunu. Na asɛ phone so deɛ nko na deɛ watwerɛ nko. Ɛma me mmɛto sika bi adin a ɛnyɛ saa. Mepaakyɛw. Ma yɛnhunu. Mepaakyɛw mo musa ayi ayi no number no ma yɛn. So kora nso bɛyɛ boakye bi din. Momo number no 05 98 559 802 0598 559 802 mpakyɛw momfa number no nto so ma yɛn momfa nto so ma yɛn Mr. Champon maame wo ma eh, Juliet wo ma dodoɔ yɛ sɛn Mebakyɛw me ma no yɛ four. Panin no wɔ sɛn Mebakyɛw panin no wɔ 5 years. Eh, 15 years. Hey, confusion ni. Ɛna deɛ ɔtɔ soɔ no ɛ? Mebakyɛw deɛ ɔtɔ so no nso wɔ 9 years. Nti sɛ obiara nso nhyia yadeɛ bi sei bi ama? Mebakyɛw daabi. Nti wobɛwo biem? Sɛ wobɛwo? Mebakyɛw daabi. Adɛ wabere? Mebakyɛw. Afono? Mebakyɛw. Na yɛahyɛ ɛɛ baa yɛ yɛhyɛ da gyee ne to hospital. Mebakyɛw. Mokɔ daa gyii. Mebakyɛw. Mo di sɛ o. Mebakyɛw gyii yɛdi naawɔtwe mmienu o. Ɛɛba foforɔ no. Mebakyɛw daabi. Ɛɛba foforɔ no deɛ yɛkɔdaa af Kenya ase hospital mprenu ɛna hwidie mu kwan bɛn heart nso yɛkɔdaa hɔnom ba baako. Ɛna yɛbaa Tafo-Gyi nso so, ɛhɔ nso yɛbaa mprenu yɛanye yɛanto hɔ. Nti wei no a yɛrebɛyɛ no ara na yɛde abɛgye. Mm-hmm. Na nso wɔn de wɔn ayɛ no operation saa operation wei na yɛde operation a. Mɛbakyɛ operation na wɔn yɛ no na wɔn yɛ ebɛyi ne nsono no a ɔbɛkɔ toilet no afa hɔ no. Ɛde abɛgu ne ɛno na wɔn de abɛgu ne mfeɛ. Mɛbakyɛ. Oh. 8000 yɛbɛnya yɛbɛnya nyame te ase yɛbɛnya who jah bless no one curse Akua Fosua Evelyn Fosua Gyan me nua ketewa ɔtɛkyim asɛnde 100 cedis September 22 afei na ne sika no aba 1000 ɛna Bismarck Boateng nso asɛnde 500 ɛɛ akande yi di mu di wɔn 200 nom no ɛba abɛsɔsɔ so ɛbɛdu eh, monday no 8000 deɛ na ne nsa aka na waba abɛgye akɔhwɛ na yɛmie phone no ntum sima kakra bi a na obi bɛboa yɛn na yɛnhwɛ 0554931931 0548 mesrɛ wowɔ mmoa a wode bɛboa yɛ ba ketewa yi a ɛna yɛfrɛ na yɛmmoa na ano ɔdene 8000 deɛ yɛnyɛ akwadaa yi nkwa na maame seesei na ɔba no ho atɔ no kakra no starte na yɛ liquid soap no wo sɛ ne papa nyɛ adwuma biem deɛ sɛ wokɔ akyi nkuro obɛtumi ahwɛ no na baakofoɔ wɛre aduru agu madam nokorɛ bi yɛnka sɛ sɛ wo sɛ ne papa papa yi sɛ ne loto adwuma asɛe ɔno a wɔnnɔ ɔno a wɔmpam wo nso wonyɛ adwuma eti ka wo baako ɔno bɛhwɛ no a na wo nso woyɛ wo deɛ no kakrakra na sɛbisɛbi obi bɛbo no agya ɔnan a nti sɛ deɛ waa wobɛkɔ mesrɛ wo ɛno deɛ ɛnyɛ ne saa ɛnɛ no baabi ayɛ den maame mema wo kwan w'asɛm atwa toɔ ka kyerɛ Ghanafoɔ. Mepakyɛw, deɛ mɛka ne sɛ, mesrɛ mo pamakyɛw, mommoa me. Wonya tɛne yɛ a wobɔ yi a na maame womie w'ano a na wokasa a wobɔ tɛne. Nea nye abɔfra yi nkwa nsi hɔ ma me. Sam sɛ me ne akwadaa no papa yi sɛ yɛako 2 years ni yɛabrɛ ɛsɛ yɛnni bi nti mesrɛ mo a mommoa me. Wo papa wo kunu no nso seesei mo mmienu no mompɛ biribi sɛdeɛ adusan aka no sika no ɛba akɔtua ɛwɔ dɔkta korɔ no a wɔbɛyɛ ayi ne agye receipt because afei bɛwi aseɛ na mekɔyi bi akɔtɔ ayi ayi na akɔyɛ nsɛm bebree nti Saa na ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛkɔ. Obiara ɛ ɛ mommɛboa yɛn na yɛbɛyɛ wayɛ mmɔbɔ. Mo a mode bi aba no nso sɛdeɛ moaka no sɛ ɛbɛduru Monday no na yɛahunu deɛ yɛanya na yɛne sɛ dɔkta ne ɔgyi. Bɛba kyan. Ne yɛne wo nyinaa akɔ hɔ. na yɛakɔ yɛakɔtua sika no ne agye receipt because seesei a papa no afiri kiosk no mu no abɛtena fie no ɛyɛ den a mobɛyi bi de awo fufuo na sika no so ate ɛnso nyɛ saa adwuma no yɛde bɛyɛ nti wo kunu ne ho ɔden wɔnkɔ baade. Na mofa ɛno no di. Na yɛmfa wei nkɔsa akora no yadeɛ. Cause yɛde ma mo a, afei na mo advance yi bɛwu ama te bi akɔtua da aka. Ɛnyɛ no nso nti na mode ba ha. Nti saa na ɛbɛsie. Abusua, yɛsɔre na agodie mufoɔ no aba abɛtoa so ama yɛn. So mpa nkɔmmɔ deɛ, ɛyɛ Ebola. Ada.